ene ebom pae wona tumi ene kasiye ene ahoden eya wodia eda wase se ene nso ame kwan ni nyina aba wanim enim se abai obi hyira nsa ne yakọ eda wase ewo Yesu din yi mu amen. Ede Nyankopɔn ase sɛ ɔde n'asɛm kronkron egu so ɛma yɛn na kasa fatumi ho kakra na yɛhwɛ na topic na yɛ hungry for power di na kwɛ sɛ tumi ho ɛkɔm tumi ɛho kɔm ɛde bebree no a wɔ wiase asɛn bɛboa yɛn ɛbɛkɔ amanyɛsɛ mu ɛbɛkɔ baabiara na afei nso yɛbɛnya adesua bebree no a nso ɛwɔ mu a ɛbɛboa yɛn ɛnim sɛ nyinaa nim sɛ yɛwɔ types of power wɔ hɔ powers wɔ hɔ yɛwɔ political power religious power nom ɛne kyɛ sɛ ɛdɔɔso bebree social power ɛdɔɔso yɛwɔ tumi ahodoɔ tumi deɛ ɛdɔɔso bebree de bere ahodoɔ ahenni ahodoɔ kyɛ sɛ yɛka nyane ho yɛka sɛ yɛka adagye bɛbɔ ɛbɛba so yɛkɔ so na ɛbɛhu de wo mu ne sɛ obi ɛpɛ tumi a anaasɛ sɛ tumi ho kɔm de obi a ɛkwan bi a nipa na bɛfa so ɔnyɛ tumi biara no bɛfa so sɛ tumi ho kɔm sɛ ɛho kɔm de obi ɛho so kɔm de obi anaasɛ obi pɛ tumi a ɛkwan bi a ɔbɛfa so obenya sɛ tumi no biara no ɔbɛfa so sɛ ɛyɛ kwanbɔne anaa ɛkwanpa ɛsɛ wɔde ɔmfa ho sɛ obenya power no nko a na obenya tumi no nko a ne ade a ehia no ɛkɔ so bebree wɔ ewiase aman ahodoɔ bebree mu enwuma mu akonya tumi ɛbɛtɔ na obi pɛ na sɛ bia ahenni bi sɛ ɛbɛyɛ ne dia position bi adwuma mu na abɛda hɔ yɛ sɛ ɛkwan a nipa ne bɛfa so obenya ne deɛ ɔmfa ho people will do anything to get power they want. People will do anything to get power they want. Tumi ho kom de nipa nko ade a de obeye bia bema na nya nsa beka tumi bia no ada say political power religious power ni nyina ebe kyerɛkyerɛ mu nti ɛkɔso no ɛbɛda na de bebree am yehu cause nipa nim sɛ unya tumi a wo control sɛ wo tumi a wo na wo control nti nipa no you could do anything je obetuma ye bibia ɛbɛma ne nsa ka tumi no nti bibia ɛbɛyɛ kwansideɛ ama no bia obɛyi afi hɔ bibia ɛbɛyɛ kwansideɛ bia ama no bia sɛ kɔm tumi power ho kɔm paa de obi pɛ hina di obi pɛ ɔman di so obi pɛ dwuma bi di so de bere bi na obi pa ɛdɔn so bebree na yɛnim sɛ yɛkɔ so no ebi de sɛ because bi pa assembly man adi MP anaasɛ presidential ɔpɛ ɔman ne nyinaa adi so a yɛkɔ asɔre mu nso a yɛwɔ ɛsom bebree hɔ a bɛkɔm yɛto aba na bi mfie na ne bi oyɛ abɛyɛ chairman superintendent anaa ebi a bishop no ɔna edi ɔman ne asafo ne nyinaa so kɔ Roman so mu a yɛwɔ pope hɔ sɛ pope sɛ owu a ɛsɛ di pope foro bi esi anan kɔ president mu a Assemblies of God mu a ɛsom bebree nkrɛmɔsom ɛsom bebree hɔ a sɛ de ɔda no ne firi hɔ paa ɛsɛ onye obi ma ne si anan na nna me sa na me ka ɛna ɛfɛ ne power no so obi pɛ power a anan bi adwuma mu na de bere bi abɛda hɔ na yɛ pɛ nipa bi na yɛda bɛ si saa dwumadi na no saa nipa no ɛna yɛka ne sɛ tumi ɛho kɔm sɛ ɛde nipa a ɛna ɛnyɛ sɛ nti obetumi ayɛ biribiara nti nipa bi wɔ hɔ na sɛ wobɛyɛ kwansidie ama no a yɛsɛ ne ɛkwan bi obetumi afa so bi obetumi sɛ wo bi character deformation na nipa no ɔno ne ɛbɛpere tumi no obetumi kɛkɛ no nsɛm ɔne bebree sɛ nka aba ne yɛanto ama no ne sɛ wagu ne ho fi sɛ onye nipa a ɛsɛ odi ɔman so onye nipa a ɛsɛ dibere wo yɛde ma no ne ade ɛdɛ ɔso bebree obu hɔ nso a obetumi asɛ wɔ spiritually ɔde bɛkɔ aduro so na akɔsɛe wadwene koraa wasɛe wɔ koraa na afei nyɛ no nko obi koraa bɛtumi abɔ paa ama yɛkum deɛ fɛ no contract killing bɛtumi abɔ paa ne yɛkum ne nyinaa yɛba so na ɛne yɛbɛhwɛ yɛ nua bi a ɔno nso wɔpɛ pa wadie a yɛfɛ no Abimelech na ɔpɛ pa wadie
opa tumi na opa ye hwe kwan ofa aso ne asua bibia afiri mu se akristofo ye asua bibia afiri mu se ye ne yesu Nyankopɔn na se ye petumi bia ana ade bia ne nipa wo de ase oni se wo pa yetimi afa kwan papa so yetimi afa ekwan ye tene so ni yansa kasa ade no se aya awo aya wade o adwuma mu ade bia wo tini mu bia no a wo pese wunya bia wa brabo mu bia no yetimi afa ne kwan so ko bibia wo ne kwan ade bia wo ne kwan a ese nipa efa so na yenhwe ye begin kan Nyankopɔn asɛm no ewo Judges chapter 9 verse 1 to 6 Abimelech ye be kan ho asɛm o papa ne Gideon mu nyina na watene ho asɛm o ye polygamous saa Gideon ne sɛ awara dodo de o ware ma bebre na e ka aba yabo no a e be hunu nti na o papa ewu ye no ensem esisi ye temom ye nka ye nyina ye mie ba abo no nko Judges chapter 9 atimofo 18 krom chiwo ba ko sinsin na ye kenkai ena Yoruba eba Abimelech si mu call Sekim na ne na nuanom enkyɛ no ka kyerɛ won ene ne na gya efie busua nyinaa sɛ monkangu Sekimfo nyinaa so no sɛ de wo he na ɛyɛ mamo sɛ Yoruba ba marima aduoson no nyinaa bedi mo so ana obaako na monkae sɛ mudompe ene mo honam ne me ena ne nuanom eka gu eka ena ne nuanom ka ne ho ensemi nyinaa gu Sekimfo nyinaa som na wakoma edane di Abimelech echi na wo se ye nuanom no is our brother na ofa ba Beret efie nwetabena aduoson ede ma no na Abimelech de bo nipa ahuhufuo animharafo bi a animharafo bi pa ema okodi na chi na oba na jafie opera bikunkum ne nuanom Yoruba ba marima aduoson no obo ba akoso nanso eka Yoruba ba marima kuma Yotan efise odene ho esieye 6 ena Sekimfo nyina de abam kasie mufo nyina be hyiae na okosi Abimelech hene enkae bo dupon a ewo Sekim na se emse nyina yekenka ye nyina yehunu de esiye se mo se tumi maka se obi petumi obetuma ye bibia se obi petumi a power other political power religious power any power so obi pe debrebi obi pe bibi ekan edi obi bia mu a obetumi ye bibia yekenka ye Abimelech obapa ene fa na Gideon and I think fa na Yoruba ba ona na ne kan na wasam Gideon krante ne Gideon ne wade krante ne no na oye onso awaredo de oware ma bebre na sa Abimelech kwa na yakomu a okan Judges chapter 8 verse 30 ho kire se na ma sa Abimelech na oyafana aba ohwe de ne yese ne mpena bia na o Sekim krowe no ne mpena bia one ne obaaba ne kwatwe mpena na ne na wo ye na ohia da nware no ona ne ba no na ona ebe ya sa ade wo you papa no oka Bible so oware yirin bebre but say no nyame boy ebehwe aware do ho asem tumi a wo penti no okum ni nuanom 70 and answer when more than about 70 when fan say kono kan 170 dia on won ka ho and nu ba akopɛ so di ho sieye Yotan ti about fan say ebe 68 ti man so okum ba be ni nuanom nyina sa na Bible no eka na yenhwɛ die onya ofa plan pa de kenka ikire se ofa plan oko naja ne mu fie na busuam ena odi kan e convince wo mo se monka engu Sekimfo asom se nipa 70 ena bedi mo so ene ba ko bedi mo so no de na eye mamo ti otra pe campaign message pa very strong message no bo no trim no sa kata ato se monka ehunu se me yam honam ani modompe munuane mi o yenhwe se Sekimfo munuanam monka fiefie mu na monka nkyere krom nyina na musa wo mo se me papa o woni pa duoson eni sa aduoson nyina na bedi mu nyina mo so no eni se ba ko pe na bedi mu so ne pa na be yama mo nanso monka hu se me yam modompe ne mo honam o na o ka de taato adwene bi e wo ne tirim asam o ka ne ye pa ba adwene bi eta de wo ka na chi
Can someone add the pa nothing so can someone so be a young son and so moon. Macassa, when you pa a wife said, there's so unya to me. She said, oh, power, you have everything. And I said, power is everything. Power is everything. To me, they just say, power. And the people are always trying to be on top of each other so they can have the power to control others. If I be or more than said the buyer, nipa edi almost winning, or me never be power and make you feel different. Power, when you to me, if I'm more it will make you happy. And I said, it will give them what they want. So nipa nya to me, the person when you be another person when you be obetimi and nipa bebre no a ene betumi mo pa ye pa ye hwɛ owura yi abemalaki ka na jama mu de nka o ye mpana ba nenso still no owapa ene owapa ne Gideon enti asama ka kyerɛ wo mo no na busuafo no enso e ka kyerɛ kuromofo na kuromofo nso e ye convince se nka mo nyina mu hu ye se obisa wo mo se mon kan sekin fo asom na ja fie fo odi kai ko na ja fie ono atra se efa ne plan ehu message obetimi di anya wo mo na omo timi se ahini ya na atumi a omo di ama no te mon kan kyerɛ sekin fo ne se nipa 70 pa na edi mo so a ene se ba akofo bedi mo so no ye na ye na nso mon kan hu se meye munua ene meye momoja ene mo do mpo mo hu no saa na se mo nyina se mo ate ase. Very good. Ya gini bi e wona chintu se okura strategy pa ye pa ena the campaign message nso ye very strong pa ye pa and very powerful so just say we will dey convince the family no ena two afi na okokuru mo seeking for no so the seeking for no so no omo so o convince omo nyina ka ba abo no omo the campaign message ni call ye no church mu kire omo say the seeking for they say pa nipa 70 bedi ye so ene se kabako bedi ye so no de na ye na fe so o maka hu se sa 70 no Gideon man wo mu ne ba ko firi kroma se yo ye ni aye die mu o wo ye honam wo ye dompe eni se ye support man no na ye nyina ta na chi na onya tumi a ebabu akure kure bit my capital city na fe kure na edi anipa edi wo man nyina so edi the okan no almost ye convince na fe do maka ya na se ye nua no afi ni message no o mo agi atum afi do nyina kan se wo ye nua no ye be support no ye be ta na chi ni papa adini bi wona de na chi o ni pass o petumi a mo se mo kan se me ye modom. Remember that I am your own flesh and bone. Me ye mo ankasa mo honam ni firi kroma se yo me ye mo moja ti eba mo diem to mo nyina kromafo nyina ye convince na fa mo nyina eta na chi asem kan ya no na no kore asem bi o ka kire mo nyina na ye no kore so one me ye mo dia no ye mo dia ampa ofiri krom ha o maame firi krom o nti we krom we ye desia pa ye ofiri krom o kromba no na two ti se kromba nso enya tumi a ehoma manfa so ma wo mo ana homa manfa so ma wo mo to mo ye convince na two nso se nipa 70 na edi mo so a mo hwa mane a mo behunu obi e be ma mo order obi e be ma mo instruction na se ba akofo na ebedi mo so a nipa 70 ne ba akofo bedi mo so a de na ye ma wo mo common sense na fe nyansa kire wo nyansa ti o plan e pa yie pa ti na fe nipa 70 no o kan wo asem se ka ba akodi wo mo so a ka ye ene ba akobɛ ho asem no ka aman 70 no ho asem no wo ka mo nyina ye ho asem a ono ane ho asem ti o wadwen ka sie bi pa yie eta na dwen achi na fi nkrofo no nyina agito mu nsa asem ayi ampa he is our brother oye kurom ni ti nyina ye taa achi ne ye support man no a ebeboa nipa petumi amonhwe o nipa so petumi o ise wo pahina di nanso afei maka se adwena na etai na dwen achi no de na wo ye na enye but the kwan a wo fa so na de enye kwampa asema kan ya no so ye no kwere but not the motive no na ye wrong na awudi adwene bi taa na dwen achi ekwan no be fa so anya sa etumi no de be ya na se ene nua no ma bi oso no 70 no
omo ye threat to him omo ho de a ontimi nya tumi do be ya na se ye yi omo free ho na kromofo nso mienhwe omo ye convince no afi de be ya na se ene omo nso e de support ma omo no omo ye se omo be finance no nti omo ba ye financiers ana sponsors ye be sponsor no no na ye nua no onya tumi onya power ebeboa kuri ye ne ye de hye ye ne ya nkasa ye ne ya ye die mu ankasa ti sa na te de a na enkrofo bi adi sika omko yi sika free bia bi na omode ema no se onfa high enkrofo bi a omoni mu hare reckless people enkrofo bi a omoni mu hare omo anya huhufo onfa mo paa no so ji sika no na afi ode bon enkrofo bi paa se omkokum ni nuanom nipa 70 or pama ni nyina kokum om nyina enti afi de omko ne da fie ti na januanum nyina kokum om nyina wu obo ba akoso kum obia ti pama ba ko pele kan ye no onya ne tiri mu mo hu kwan a se nipa petumi a ekwan bi obefa so bia nya tumi bia no obefa so ekwan boni bi obefa so nya tumi bia no obefa so ha sei wanwene ho ahunu se wo kodi ni nuanum awuei obema bi mamba yenyanka orphans ane widows ekunafo because ebinim wo yerenom ebinim wo ma but won fa won okura won tumi a ope no nko anya de ehia no se nipa empempim bewu no nya power nko ade a ope ewiase ehu pa yesu ni bia fimu na enema me yansa nipa sanko form yansan nkofo a financiers no a omo sponsor no awudi sem no omo ka ho bi nkofo a ye ba omo paa omo diska ema ono Abimelech no ti nkofo bi na diska ma nkofo bi na diska ma ema no ena ono so de bon nkofo bi so paa ti nya nkofo me yansan enya financiers no ena kokum onuanom ena nya Abimelech no an so kokum onuanom ba nkofo bi enti ya omo financiers enti yedi ka no mu nyina enya na sei enti sankofo me yansan nyina ya bonefo awurade anim sankofo me yansan nyina ya wudifo onyankopon anim wese sa bone na ekọọso no omu nyina ka hu bi na sa bone ne kọọso bone bi kọọso na ka hu bi a emusuo ba ho mfa hu ni o financiers no sponsors no na sponsor no omu ne plan yem sa dise ye bopa ena omu disika no so ma no enti omu dis ena onu so de bon nkofo bi pa huhufo bi nkofo bi a wo moni mu a hare a wo monye a je se omu de ehia ni sika ma yesika do ba se we bi e ba ya ma enti nkofo mi ensan nyina no boni e kọọso no omu ka hu bi we nim je sika ena enti ena omu sponsor ye enti the sponsors or financiers no ena afi nso no the employer ono Abimelech na ba ye employer ena your contract killers ona abo sankofo power ha omo tinima biansa the contract killers, the employer and the financiers and also the sponsors sankofo biansa nyina ka hu na wudi ne kọọso ena odom nyina kọ ye no mkokum sankofo wo nyina enti nyangopon anim no otiazefo nyangopon anim no omo nyina ye pe mo hu tumi bi obi epe akonya bi obi epe animonyam bi obi pe se onya tumi a obenya control onya tumi a betuma ye de ope onya tumi a okasa obi nka bi onya tumi a yesa onya de nyina cause tumi ye bi a ekwan bi obefa so onya tumi bi a no obefa so ogokum ni nyam nyina na ayare ho sempa ye pa ni sankofo mi ensan contract class aya nipa bi wo wiase a se wo se manisika ongokum obi se sia no omo ye ready mfa se mo adwene mo sa ewiase yetemu nkofo bu ho a omo ye ready se wo se yengokum obi se sia fa cash be de ka gu yensam ya ebi ati na wu ebi adwene wu kwese nipa ya boboa ye ho ano because nkofo yi de omo di na chi ne mo koye ne ya chi obi ya ne atwa ne ti ne yakuno omo wiye no omo ade omo sika omu afei omunya afei de owie ye no ena afei de ombe crown no so afei de omo sine hene
afei de wanya tumi afei de obed mo kwan fa so nya tumi no kwan bɔne o ɛkwan yɛ ntene wanya tumi afei de ɔno nso yɛbɛ friend nana ɔno nso yɛbɛ friend Mr. President yɛbɛ friend Mr. MP yɛbɛ friend assemblyman yɛbɛ friend chairman yɛbɛ friend secretary ɔkɔ so no afɔ ɔyɛ secretary ɔno yɛ chairman ɔno na afei de yɛ sɛ ɔno yɛ controller ɔyɛ kuro nso a ɔyɛ nana mo kwan ɔfa so mogya ohwie gu yɛ nkɔfo ɔbo a ɛne ade bɔnyɛfo Nyankopɔn anim o nti sɛ wodu sika boa de bɔne a woyɛ bɔnefo Nyankopɔn anim o wo ma obi yusu ɛma ɔyɛ dirty work biara nso a ɛyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn anim o Awurade ɔte ase ani no the employer that is Abimelech ɔna yɛ employer no ɔmo na di sika no maa no ɛna nkɔfo nso a ɔbɔ ɔmo pa ɔha ɔmo sɛ ɔmo kɔdi awu no nso no ɔmo na from contract killers ɔmo no ɛna sponsors no nkɔfo no nso a ɛma ne sika no mo nso na bi sɛ yɛnyɛ sika deɛ a saa adwuma wɔ ntumi nkɔ so sika ɛyɛ hu paa sika ɛyɛ paa nanso dum bɛ sika tumi yɛ bɔnsam hwɛ mo ɔhu sika awudie sika die di awuo na deɛ meka ne sɛ ewiase ɛyɛ hu paa amen nti mo bia nti wo hɔ a deɛ ɛsɛ wo yɛ ne sɛ ɛmfa wo sika ana wonim deɛ ana wa hoɔden ɛmmoa bɔne da ɛmfa wɔn benefit bi ebefi mu aba ma wo ɛmfa wɔn koraa o no fa wo sika boa de papa wo sika fa boa de papa fa se Nyankopɔn ni monyam ɛma obi nyusu ɛmfa wɔn nyɛ dirty work mega say normally they use worthless and reckless people to do dirty works enipa ahuhufoɔ ne nkɔfoɔ bi a wɔn anim wɔ hare a wɔn nyɛ no wɔn na yɛde wɔn yɛ dirty work no di mmiri bi ewi ase nipa a wɔn nyɛ ɛna yɛade yɛ nyɛ nipa a wɔn nyɛ no nti wɔn ɛna yɛde wɔn yɛade yɛ nyɛ o na obi yɛade a so obi suro Nyankopɔn a wo bɔ ne paa so nko obi nko nipa because nsɛm ogya hwie guo no ɛyɛ bɔne wɔka Proverbs chapter 1 verse 10 to 15 a wɔsɛ me ba ɔde bɔnefoɔ gyegye wɔn a menti ɔte ɔka sɛ yɛn wɔka mogya ngu a na sɛ na ebefi mu aba koraa no a eni akyire ba obi wɔn so obedi akyire ewiase ehu paa yie paa hwɛ tumi a Abimelech wɔ penti wɔn sɛ nipa a wɔkum wɔn ɛwɔ wiase onua no nyinaa wɔyi wɔn nyinaa fi hɔ ɛne tumi animuonyam esika ahodeɛ nneɛma bebree adeɛ onipa ɛpɛ biara no sɛ yɛamfa ne kwan so ne yɛamfa ne kwan so a Onyankopɔn te asefo n'anim no yɛyɛ bɔne bebree nti nkurɔfoɔ bi wɔ a me so ɔmo wɔ adwene sɛ ɔmo tiri awu ɔmo adwene awu ɔbɔ mpa sɛ asɛm nkɔdu awu sɛ sia no ɔmo ba akɔyɛ what they need this morning the here is ɔmo nsuo mo gya hwie guo fa sika bra wɔsɛ asɛm ɛsɛ nkɔyɛ de ɛbɛyi na firi sɛ sia wena edwintwa wakɔ ɛna amanya bɛma no wa na ana asase na ma nsa nka na ana adwuma no contract na ma nsa nka na enko yi ni mfiri hɔ wɔna ɔnya court case a obegu ani mu ase na first kabra wo de fabra na normally no ɔmo yɛ ne kwakuam saa na ma wɔnyina ɔmo yɛ ne kwakuam o ɛyɛ kwakuam ti yɛ kwakuam bɔne wɔ hɔ a ɛna me bɛka ho ase fɛ ne secret sin bɔne yɛ kɔso wɔ kwakuam no nipa ɛdi ne wɔ kwakuam ɛhu pa yie pa wo de ma si a yɛ very careful sɛ wo ti na ngo pa asɛm no ɛnyɛ bibi kwakuam o na there is nothing hidden ana bibia ni hɔ a there is nothing covered that shall not be revealed bibia ni hɔ a ɛso akata a ɛna adie bibia bɛpie na saa owura yi Abimelech yi so obi ɛne ne challenge ne sɛ waka mogya gu a obetuma take legal action against that person sɛ uguma ni mu ansa mekum nipa baba kyerɛ na saa nipa no a ɔka na wɔyɛ na kwafoɔ no a ɔkyerɛ sɛ asemasi oyɛ wudini awudi ɛkɔ so nyinaa asemasi onim hu bi no public no obedefend ne ho obetake legal action against you ɛnso Nyankopɔn anim no na wɔna yɛ saa nipa ɛdi bɔne wɔ wiase yɛnyɛ very careful paa na bɔne yɛ kɔ so bebree no Awurade wɔ soro a wɔhwɛ hwɛ kwan a owura yi faa so ɔka Mark chapter 4 verse 22 a wɔsena bibia ni hɔ a na bibia ni kwakoa mu a onyi na die anaasɛ ahinta a ɛna adie bibia ni hɔ ɛkwan bi obi yɛ fa so abrabɔ mu biara no deɛ obi yɛ biara no ɛbɛpie deɛ ɛkɔ so wɔ nipa biara abrabɔ mu biara no ɛbɛdan adi adentra wɔn yɛ ne kwakoa mu bɔne se no enye nipa tɛ mu o ɛna wei nso no illegal agreement we no enye contract killing no and maybe a illegal agreement and when they anya undi mfa mara kwan so no bi nya nhye because wudie enti nya ya wie nko ade a bisika we na waje ne sika bone ebinom tumi ebinom pɛ adwuma mu
na ehu pa ye pa me say so obi kan say Abimelech odi ewua awudie pa na wadi a obagi atum ugumani mu ase me innocent enso na onimu bi obetake legal action atia no nanso Nyankopɔn anim no court betimi age watum court betimi abu bem obetimi anya asɛm court betimi defend we say ho son nanso Nyankopɔn anim die na ho nya son wo mo ma ye mma nipa bimbuo nko an hwe nipa bimbuo de mo yen hwe say nipa betumi a wo pɛ hwe emogya a wo ka guye tumi a ɔpɛ wohwɛ bɔne a wɔdi yɛ onua no yɛ trɛ to him sɛ saa nkɔfoɔ wɔ hɔ nko ade a menya tumi da ɛne tumi a nkɔfoɔ bi pɛ wɔ wiase no ɛbɛtumi ama ɔma yɛ biribiaa everything they can do everything ɔmɛtumi ayɛ biribiaa bibia na ɔmo ntumi nyɛ obi pɛ tumi a sɛ tumi ho kɔm do obi sɛ obi pɛ power na nanso no ɛnyɛ ɔmo a ɛpɛ tumi nyinaa ɛna fa kwanbɔne nso nanso woyɛ kristoni na wopetumi bi ana wopedibire bi position bi abeda ho wadwuma mu ana bibi ekoso a asɛm ma akwa na wɔpɛ ana MP na bi a wɔpɛ ana even presidential aspirant a ahini o any religious power sɛ wopetumi bi kura awɔ bibia mu a yɛse fa kwampa so power bi a wopɛ bia na fa kwampa so nya nanso sɛ wo no obi nso pre tumi bi ho nso a ɛsɛ spiritually nso woyɛ den ho anya den a obetumi wafa kwamba brɛ nu aso obi a ono obi nipa bi a na ɔpɛ MP adie na ɔse wanya na anyama ɛkɔ ne widie mu no ɔnanim ɛkɔ so ne widie mu no na kora da ɔda hɔ so enim bia dia ato no kora na osunsun sa ebinom fa kwan a ɛnyɛ so by ebinom so fa kwanten ne so eni power bi obi opɛ tumi a fa ɛkwan yɛ tene so sɛ wɔfa kwan yɛ tene so nko ade a ne mmom sɛ wɔn obi pere tumi wɔn obi pere asase bi ho wɔn obi pere japadeɛ bi ho wɔn obi ɛyɛ biribi a ma hon kronkron ho ɔde nta wakyi anya sa ɛnɛ tuo mu osum onipa biara wɔyɛ tete ma obi biara no sɛ nipa no ntumi nyɛ deɛ ɛsɛ wɔyɛ deɛ ɛmfasoɔ bi ɛsɛ wɔnya biribi ɛsɛ ɛbɛ na brabɔ mu sɛ ɛma na brabɔ mu na ɛyɛ wo nti ana ama ne nsanya tumi bi ama ne nya ne monyam bi a ɛne ɛhwɛ yie wanhwɛ ho so yie nko ade a asɛm bɛtɔ praise the Lord fisa nipa nyɛ ndi sɛ obi ɛyɛ biara no ɔmyɛhwɛ ne yie paa na nyɛ saa sɛ ɛnyɛ papa sɛ yɛbɛma emogya ahwie aguo ne nya tumi nyansasɛm deɛ yɛbɛte bi ɔka nyansasɛm anka nyansasɛm ɔplanɛyɛ the political powers politicians they plan ɔmo kyena ase ne ahwɛ ebi a slogan bi ɛbɛyɛ usuo ɛne deɛ ɛbɛyɛ wɔn sɛ wɔn tena ase na wɔdwene wɔn sɛ daabi mɛyɛ sɛ nipa deɛ ɔso bɛdi mɔ soɔ ɛna ɛyɛ anaa baako bɛdi mɔ soɔ nyansa wɔn paa ɔmo nso te yɛ ɔmo nsa ampa baako di yɛ soɔ ɛkyɛn 70 bɛdi yɛ soɔ na hwan na bɛdi yɛ 70 no so hwan na mpɛ sɛ ɔdi mɔ soɔ deɛ ofiri kurom asɛ yia tini ɛmo nso mo ntaa m'akyi na ɔmo yɛ convince no na ɔmo sponsor ayɛ na sɛ yɛn nso Nyankopɔn asɛm sɛ yɛ convince Nyankopɔn asɛm ho a ɛsɛ yɛtumi spread message no na afei yɛtumi support no yɛtumi sponsor no so praise the Lord mebɛka ho asɛm paa mebɛka ho asɛm yie nti mo yɛnhwɛ yie abrabom na biribiara ni hɔ a ɛso akata a ɛna adie to obi a wɔpa deɛ anya biara na fa kwan yɛ tene so wopɛ power fa kwan yɛ tene so wopɛ MP a wopɛ bebree nu afa kwan tene ne so na deɛ ɛma politics ayɛ dirty ne sɛ awudie bata ho na sa adwenbɔne ɛne esuma se adeɛ bi ba ho ɛba ho a ɛno ano saa Abimelech ansa na ɔbɛyɛ ɔman ne yie kuro na obedi so hene no ɛwɔ ɔman ne nyinaa mu no ne sponsors no ɔbɛtu ɔmo ka wie ansa nkurɔfoɔ bi edi sika maa no ɛyɛ open secret and before sɛ nka yɛ ɔman a ɔman no gye padeɛ na ɔman ne sika no yɛbɛtam akɔma nkurɔfoɔ bi de atua nkurɔfoɔ bi ka wie ansa na yɛadwene ɔman ne ho ɛyɛ wie ansa ɛyɛ open secret ɛka ɔbɔ hɔ na nkotua yɛbɔ no kwa wobɛdi hene kwa yɛbɛsɔre atia wo we brought you to power yɛbɛkyerɛ sɛ power no yɛne tumi maa wo na wanya tumi wie a afei woda ne oni akyerɛ yɛn enti yɛ nkurɔfoɔ bi hɔ nso a ɔmo nso ma ɔman koraa nso ɛnkɔ so yɛ nkurɔfoɔ bi hɔ a ɔmo ɔman ne sɛe especially the so-called financiers no ɛyɛ sɛ yɛnyɛ financiers ɛwɔ political powers mu dwumadie biara mu but ɛwɔ sɛ
dia e was a man so o man yie ene o man enkoso ohun hia de make na say eni nipa nyina na fa kwan a entene so nya power na mo dodo no afa kwan a entene so nti se onya fa kwan a entene so a na man say dia power no na fe political power no abeda dirty game ne mo say e kwan a tene ene obi fa so nko ade a wa hye nyangopon ni munya mo me nyina yen sorry ti nipa upetumi a upani munya mo a upedi brebi upeska bi a fa kwan a tene so wakum ni nuanim nyina de nya power afi e be friend nana e be friend Mr President e be friend Mr MP e be friend Mr Assemblyman e be friend manager e be friend chairman e be friend secretary afi de wonya tumi e wo man no so afi de opedi obetimi aye ni pepe tumi a kwan bi obefa so obi nya tumi bia no obefa so nenso ayehu ase obeka a convince wo na aye slogan bi wo no mu bia no obeka yeni ano no oye yeni ano no afi o nyina na obi expert yeni ano no na afi o sponsor aye nenso na adwembone ta akire senka adwembone ni akire dia ene senka nya bone onyankopon anim nenso adwembone ta akire no ene ma na ye bone e dia saka sie ma wo ene nso wo be hira ye e da wanse o Yesu din mu amen.